Sabre ya bono numna pa ho simano no enkono no numma ba pa ho sima enkron Ahenkan 93.3 FM Sabre se mo sisa sanwuma se etwagu a na titi obi kan titi obi kire eno na yede ba makwan mu no esense Ghana hanum se sesia ne amamre no eyira na yenhwen so ema ne nyira sa etina Ahenkan yede sa dwumadie yede aba makwan ma memenda nwumre bia ebo no num kopim no nsia yetena se ne mpanifo agi nkonwa na omode emu nchechiremu ede ebremu no ene so eye ehinim ne da edi kan wo afe impeduni mienu no edumienu eye duonu mienu eye 1st October 2022 na ene dwumadie a eba bedi ho dwuman esema eda eponti ene se edin ene ne mrane edin ena ne mrane na me kam sa dwumadie a yedie eye dwumako a abo echidom eye ODI Electronics On say ensio ye tutoyi wo hwe wo TV na wo kasamfoni no wo bohu se na animu na bisi basa bi se wo hwe nipa na wo so se wo hwe sunsun wo hu de ya na wo hwe nyina aye fidi na wo de hwe mfoni no aye TV no a wo hwe no enye papa so ko gina vitro mu na ko toye make us kura we be bruni free we say connection is obi na town de bro na toye na enso onwumere we say metufu say ope TV papa pa ahwe na hu say nipa ni gina so a eye nipa so mesi onu nie na no nchi aye ne hwe nchi aye ni ti nchi aye send sadi ene ya no ba ODI Electronics yen ane yewo TV papa edwema ye kan no na ensi onu mu ene ma dosun eye fridge microwave na fridge no emu assault obe na ope emu ahoro ben ana ope a onye ofia anum sei gas cookers blenders kettle na ensio tuto sei na wa ba na so ehomachina na okwadwuma na wodew afi na okwakọ fabidie na wode mefia hyase na wabom papa na enwusie ko ni aba aden onko aden emre dani dan hu bi emre sesa hu so hu bi anu ntini odi ya se ote obre so di amount enti bre hanum se na bra beje enema no nyina bi na onso fa kofie na abrabon so enye jojo emfama esan se wa ma hanum se na ko mvitiro no ko toto honom de na ebema won kan ya ka enso akosoro pa de bia na moni yisigifo ekon entokwa enye omo emfum so eyewo oniema na wotoye na odi kofie no na enye papa no eno anama ntokwa nyina ba enti omo ba menu omo enkon ntokwa de ka show nyina ne se bra ODI Electronics na se o hwe ye sha kwan a obetimi ehu ye Ahenkan
93.3 FM adwuma mu anum si ya yenum nyina na ewo edan kro mu enti obetimi afrɛ yɛn ewo 0550 0550 900 600 0550 900 600 ana so sɛ efia anum sɛ die no kojokoto oba ne nkyɛn a ana sɛ ofrɛ na obetimi no gyan no so ewo number we si so 0546 555 77175 na onu kojokoto edi nkomo ewo ahiro no mo no ono so edi emu hyemu bi ewo no mo edi ama na oba benya won so wade papa na wode akofia hɔ kɔ yusuma ho atɔ na ɔhɔhɔ ba ofia ɔhu sɛ krachi ya na ewrai wani ebie I am good.